na ɔkyɛgya atum na ɔde kukui asi so sampesi na ɔbɛnoa o sɛ eburo na ɔbɛnoa o adeɛ bi ɔpɛ sɛ ɔnoa biara no na wayɛ ɛno nti kopɔt maayɛ na ene gas cylinders ne maayɛ no sei na yɛ nananom ɛbɔ wɔn bra na dan no deɛ ɛhu ne sɛ ɛyɛ tete nɔteɛ ne bi na ɔde ayɛ tete dan ne bia yɛfrɛ no atakwame no ɛno bi na ɔde asi enti ɛnyɛ cement. Yabɛpie mu ɔdwo so na biaeɛ yɛgyina sesia no ɛyɛ yɛn Nana Yaa Asantewaa Museum. Nokwasɛm ne sɛ yɛbɛpie mu ahanom no yɛayɛ disappointed kakra ɛsiane sɛ yɛn nana bakosɛm a yɛsua no nwoma mu yɛsua no bibima mu ɛsua no wiase afa na nyinaa no yɛanhwɛ ne mu kwan sɛ naso yɛ bia yɛbɛba bɛhu ne tete nneɛma sɛdeɛ osi bɔɔ ne bra faeɛ no sɛbi aha ɛda ne amanfo ɛsiane sɛ baabi a yɛgyina deɛ ahanom nyinaa da ne nwura a so obi ka sɛ ɔbɛhwɛ yɛn nana sɛdeɛ osi bɔɔ ne bra faeɛ a ɛnyɛ yie ɛno nti mobɛka me ho na yɛakɔhwɛ ɛdan ne inside no sɛdeɛ na nananom pɛ sɛ ɔyɛ na bɛsi ne ɔntumi nyɛɛyɛ yɛbaeɛ no security guard a ɔwɔ hanom ama yɛate aseɛ sɛ akorɔmfoɔ koraa ba ha ɛbɛwiewie a nneɛma a ɔde bɔ museum no ho ban na yɛbaeɛ no museum no aha so yie paa sɛ nananom ka sɛ ɔmo yɛ a nokwasɛm ɛbɛma dwo so ɛnyɛ sika yie ɛso mfasodeɛ ne bɛyɛ adwosoman dea ɛno nti monka me ho medin de Siliconse na yɛnkɔhwehwɛ inside ne sɛdeɛ emu siteɛ. ɛno nti yɛn Nana Museum ni sɛ wohwɛ designs a wayɛ a wobɛhu akofena wɔ hanom sei pɔmpɔnsoɔ ne deɛ ka ho nyinaa wɔ mu ɛno nti monka yɛn ho na yɛnhwɛ deɛ yɛn nananom na ɔyɛ a ɔntumi nnueyɛ enti yɛbɛkɔ ɛdan a ɛdi kan nim ɛdan a ɛdi kan ni sɛ wura mu a nsabɔnkum so no wobɛhu ɛdan a ɛdi kan yɛboa yɛn ho nenam nti no sɛ ɛne Yesu mu a yɛde light bɛtutum kakra sɛ wohwɛ a ɔyɛ ɛdan na kyɛ nanso mpanyimfoɔ ma ho wohwɛ nneɛma a ɔde yɛyɛ na wotumi hu sɛ ɛsɛe ɛna ntentan bebree nso ɛdi adanseɛ sɛ awɔ ha mfie bebree ni a nananom ɛnyɛ ho hwee wohwɛ fam hanom nyinaa ha ɛyɛ awerɛhosɛm yɛnkɔhwɛ ɛdan a ɛtɔ so mmienu ɛdan a ɛtɔ so mmienu nso no ɛne deɛ ɛtɔ so deɛ di kan no ɛyɛ ayɛ pɛ ɛno nti sɛ nananom wie a baabiara ne deɛ ɔpɛ sɛ ɔde yɛ wohwɛ dan no ho a ɛsoro hɔnom nso ɔde kɛtɛ na ayɛ wei deɛ firi dɛ ɛwɔ mu bɛsi na menhyɛ dan hu sɛ ɛdan ceiling no sei na ɔyɛ no ɛno nti me nso masua adeɛ baako na sɛ titibere mu no yɛn nananom sei na osi wɔn dan na ɔde kɛtɛ wei na menhyɛ dan ni ne di nti wonim a na watwerɛ wɔ comment section ase yɛnhwɛ ɛdan a ɛtɔ so bio na kyerɛ sɛ okay aha na ɔde gye mfenama ne yɛka no window no ɛpono no ha na sɛ wura mu a ɔde gye mfenama ɛde nkra ahyɛnsodeɛ no bi nso nie yɛnhwɛ dan ɛtɔ so mmiɛnsa okay ne nyinaa yɛ pɛ ahanom deɛ wotumi hu sɛ menim a deɛ nipa baa mu akyɛ ɛwɔ hanom sei firi sɛ ɔnte biribia wɔ ha ɛna ɔnhu nipa n'ase ɛwɔ hanom sei ti nipa baa hanom koraa no akyɛ nneɛma bebree wɔ hanom a ɛsɛe ɛna courtroom ɛna deɛ ɛka no courtroom no asɛmdibea wohwɛ a nananom ɔmo tena ase a na ɔmo di asɛm sɛ obi kɔfa asɛm ba fie a anaasɛ obi kɔdi bɔne a na ɔde ne kɔ nananom anim na ɔma ka ho asɛm ɛno nti wohwɛ nneɛma a adwene a wanwene wɔ hanom fɛfɛɛfɛ a megye di sɛ yɛ Nana Yaa Asantewaa ni firi sɛ wohwɛ a ɛyɛ ɔbaa enti yɛ Nana Yaa Asantewaa ne kyiniyɛ esi ne so ɔne n'apamfoɔ ɛna
krofo a omo hyen emei eno nti edi adanse se aha beye biaye a odi asem tetibre mu no saa nana osi won dan anase wan himfi no saa nana oye no nti nana betena se na one na pamfo no atena se wa hanom sei nti bonkum wa ha nifa wa ha nana atena se eno nti se nana no mu wi a ebeyi asante amamre ene aka amamre no bebre adi akyereye yenhwe dan a ewa hanom na yenhwe de emu nso sitie aha efe pan manage hade no ho emu ye ketekete semia eno nti no mani age ho ugina ha nso a obehu abonten kama eno nti yesre nananom omo mehwe no omo nyemaye free say emu ofe pan yenhwe dan e toso wow yenhwe ade yen nananom niema na odidim ni bi ni o wow yabehu bochia ene kuku eniema na oyemu aduane bochia we dia behu tete niema pa wa hanom sei sanananom wie dia no kwasem aha be ye nika egidi se we bochia genzis no kola na amaba na namunim se dia ye nananom si esoja no sei na no ye no eno nti ofa maba anase ja na ode ahyehya hanom sei na otwaja atum na ode kukui asiso sampesi no obenu a se ebro no obenu a ade bi opese ono abia no na waye eno nti kopot maye na ene gas cylinders ne maye no sei na ye nananom eba won bra besia de enso se puduo bi sei ana kuduo no aya na ohye aduru wom eno nti ye nananom ho dodo wo mu a ono a na esi ba bi sei na o sebinom eno nti se 3D yare malaria nom ne niema echeche wo mu a nananom soja ne na se ono a na ode abesia na obi e sebinom eno nti na ye nananom enyare basabasa no ye nhwe dan a etoso timuse ahanom de ene ebeka se self container na resebia ahanom beye washroom anase baby a obeye won ho ye enei na ode ahyem eti ona obeba hanom sei abesua de ne se obi pese oye ne ho ye a ura mu na se obehwehwe ne ema wa hanom na se opese oye ho ye a emema de ni na ema nso de ni na aboa kama party nananom ahye da plan bibia wa ha na nso se ebe a obewie ene asem no se ohwe hanom a edan wie no enua ne wom utimu se na omo ye adwuma na omejai eno nti ohwe apono a ode betoto ano a ene wa hanom sei no ti apono ne mpoma a ode betoto dan nim na ode abegu hanom sei mfie bibra onyanye ye no yenhwe de to aso eno so ye dan ni bia ohwe de to aso a na chese entrance no bia ya obefama ba no enye ba akope obetumi afa baby a yefa baaye no na hanso obetumi afa ha ba nti wona ofri joso eba no betumi afa ha ejoso kumase ekọ nyina betumi afa first entrance no na omo free onwe kwaso dedu akomo no nso se obesi wa ha obetumi afa ha na warem eno nti da ni de emu ofe ye nananom ahyeda aya ankasa nenso se be obewie no ene asem ohwedan ya no kra de yentimi ngram fi se emu aye tuntum pa ye hyedan ho hwe edan a eto aso nso nie se de wasi asie no minim se ye nananom se na no wasi wan dan dia enwanwa fi se ene idie ya ye kana chemban ho na asem ho bi wa ha eti ne bedroom nie na ne hall nso nie ena ahanso beye washroom se de ne yesi edan na okay ena ahanom emergency in case of say BBS na opese udwane a minima de se oso de ne ebeyire umodu kakra de a sanse mikra aminsuin onse eni ma ye yinti obolo no ebia de mo befa ekiro kakra tinema e wa hanom no enika efa ankasa yabehu dua ene mpoma se de wasi aye yedan no ebia ne de odi begum eno nti ye nana tete niema
oyuzu ye nyina no ode beba begu ha na ha nso ohwe chiniye a otimi se ha nso obetumi adi asem ana se oba museum ha na se opese utwa pictures ya obegina ha na watwitwa na dan de ehunu ne se eye tete note ni bi na ode aye tete dan ni bia de frɛ Atakwame no eno bi na ode asi enti enye cement we de enye cement eye clay na bia tete dan ni bia wode onsakra eya ebetumi afurufuru eno nti wasi ne tete dan enye ye de bi nya befu de ni bi eye tete dan ankasa ye nana ya asanto atena mu ni bi na wasi ni wa hanum sei eno nti ye behwe sei betumi ni nananom akasa ne no ma twetwe nkomo sei adenti na dan onwie ye ma hwehwe bia na eduru mre bi na nananom kra ebo odwa wa hanum sei ya na ogigi skase odi bewie hu dwumadie ne nanso ebesi ne onwie minim se cameraman hu dia odi wani to soro hanum sei ya obo se ceiling no keten wa bobo baako ye sure se ventilation opese emframa fa edan ni mu ba eno nti aha no wansi wabie hanum se be ya emframa be fa soro honum aba ese se die si edan ne no tetibre mu na dia na osio se die ye pe ventilation se emframa be fa dan ni mu aba na se aha ye hia ebetumi apie no saa pepepe na osi won dan eno nti abesua ne ma bebre wa hanum ye hwa se ye ne nananom betumi akotwetwe nkomo na wakire ye die nti a onwie ye yeni aka na yeni nsu aso yeni age na nso asa ya reho esane se edan ye wa hanum nyina eka dan a ode beka museum no ho aha na akromfo ekowie mu niema no security guard ne ka kire yen se akromfo bi akowia eho niema e wo mu nyina omoche ne de nanso enye ne ba akoso ena enye ne mprenu akwanya bia betomu a omo bewia wo hwedan ye wa hanum nso a eno so sa eka museum ne ho eno so omo wie mu niema eno nti yesre nananom asase na da ha ne so pa emutra nkasa ekese no menya hu ye yena yenya ne mpanyimfo ni nkomo nti minim ekese ne dodo ahanom so ankasa ahanom so wo hwe bia ye hanum se ya yententen so na utimu se Summer Heart ene de ka ne Summer Heart no eno nti se obi ba one na busua ebe hwehwe museum yi na so abra no akotena Summer Heart na se so opese odidi opese ono munsu ade bia opese oye obetimi atwitwa mfoni ane de ka ho aduti ni ama bebre wa hanum a se nananom ebo modin na se obia no anase oya amayanka ebe ya ni gisem ama josoman hwe bia migina enwura ne wo wachen me emfie bebre ni nananom meye ho hwe ya santo museum ye nipa bia keko joso hima odi akoanim okon ahi koma santeman se be ya abrofo ntumi mfa yesikadwa na so ye ya rehosem se ohwe wola ewo from hanum a onse ngura na fa ntikura no hu ka hanum nyina no eye bia ya obetumi atotototo intersect ni bi no nanka ye dia kom nanso dwumadie no emfie bebre ni ha yesre nananom so mo mai akwanya ne ombekwa akodi nkomo ahwedie nti a omonye maye Summer Heart ne nsueni ti se omuyia omobebo soro no na enkonwa sisi hanum sei oba woni adofo eba ye mokwahwehwe museum no na se mobetena se a konwa sisi ha obema matena so na enkonwa ni ha nti no yebetena wo ne so saa hwe museum ba ko a yekoye hwe me ho fi hwe me mpaboa na hwe atade a me de baaye ebi adanse ese museum no akanwuram hwe me mpaboa me de baaye na hwe me ho fi a aye yenhwe ni mu kwan se obi beba museum hanum sei na ne ho abeye fi sei dabi eno ti yebesere nananom de mobetumi aya afa ho bia ma monananom abetumi asua de wa ha no yenhwe ni mu kwan sa eno ti yebehia Okanawa
Bye.